The Puntas Jeffra. Asiano. The war and son. Yeah, the picture Brennan. Right. Eti enano ade bi si wo menhia na me pese me yesua ade bi wo okay. Mukaya ebre bi twem ena Odike kwasi ade Odike a eba bi no we sikani pa na Odike ekwoki kansem bi fa na na matrankonwa wo kumase ho ema naso ye hyiye ema impo afia pokuye ya ne nsensem ba yi ekworefe Odike asem se eba ye no Odike ye twa na su afirimanhia but mpese wo Asantene ati mpani nsem bi ne twereto mfia apoma hanson ba konumu no 1701 ho no ba no na nanom atrankonwa sabra ne yeni Asanteman ho no na ye nkronkro ahodo se mampon dwaben kumawu bekwai adanse hafo Kenya se goso tachiman bono krona hafo nkro bebre bechem wanchi ne nkro nyina obia de no ho pacho tie ne pa na de tie ne se ansana Asante beka no abom no na kumasi ne efre ne kwa aman na kumawu ho mampon nsuta ho de tie ne tumia eni nimdie ni nyansa obiri konfo anoche eni osetu odikan edi chichire Asanteman na ene ho asem ne mpani sa mpesa me ka kire wi amamre ka de yenim ni akobisa de mekan obetimi akona aso akobisa eduru baabia wo frɛ na nkuro ni nyina sa nkuro aman ni nyina sɛ baabia du no si ebetimi ni ntimi jakari akon ne yedi ni sunkunim dia a obiri konfo hye nananom sɛ osetu ye me yonko na medinanim meboa wo ama wo ne wo omanfo mako sabre no na Asante ahyase 1608 ekeka sa nkuro ni nyina be bodi nyina ekeka bom na osetutu hunu sɛ ɛsɛ wɔka nkuro ni bo no wɔde kontokwa ɛwɔ de nkyira hana ne wo ho wɔhina no no wɔde ne ye ne efre ni ntimi jakari na hin nkuro ene efre ndunkwaw ɔnofen de nkyira no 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 wɔno wɔde ne ye na bra edu bra se nkuro na nanoma sa nkuro ambodi nyina nka won mbom no obiri konfo anoche ma omuti ase se sa mo be kontokwa na mo akodi nkunim during the fiap ma hanso mu ho no na mo be akodi nkunim dia gise ebi edwonum tigi a kyerema ye kasa akasa na se kyere se esa ye hia sacrifice esa wodo ho ba for de ma oman no de ma Asanteman tumna ase on ba be kontokwa ntintokwa no mbekọ no ese nipa bi di wo mo kra no mo gya to wo sabre no enkura no wo no ya akase bebre no na mbebo bi a kire wo yi na ne meka mu nice masma kire no ma kire wo de nti a Odike meka asma kire wo nananom hia ye na obiri konfo ye ne nkonya no okofa ade bi a ye frɛ ne praye brum ni se frɛ ne brum ofa praye no wode sa praye ne baaye na wode praye a yakeka bom a ye de prama na nanom nyina se munyina mumubum ne enhwe sabre no na mampon wo ho sabre wo hina ne wode ye frɛ ne bo ahia nantuo no wo ho mampon wo ha edwo so wo ha sei Adwumakaase Kesse wo ha kumawunie adanse ebekwa wo munyina no mahiesia ene wode praye ne hye wo no nsem munye praye na mumum obiri konfo anwanwade a wo ye ba akọ edikan no wo mugye praye no nananom yeso omubu praye no mo ye nemu so wonim praye wa so praye brum ya kyekere wode ma nananom se mumum ye nhwe wo mo ye wo mantimi amu ene obiri konfo so mo ntwa me no wogye praye no ene oyi ni baako no wode ma wo no osimumum afa obia no obia bu ni diem ene obiri konfo busa nananom sa abre ne se mote ase munim de ntia me ye mo sa no won se
me de praye ba akoma mo no mabum obi atimi abu ni diem onso me ka bo mu a me de ma mo no mo antimi amum nti asem ne se praye uyi ba ko a ebu so ka bo mu a emu Zambo kontokwa ewo denkyira no bedi nkunim de a gise mo ka bom so de a ene na so obia de nakunya tuntum ote so ba mo nyina mo de makunya tuntum no de ba na ye de ye nyankoma de mam na mo de kontokwa na mo wi a na nan sa de wo muti sa babo afode pato mo ntie nie pa o nti sa praye na ye kan ya amu no eho kasa ne bi ekopie ye kuma pem baba na se no Sa ntokwa na Asante call ye no kuma pem baba na ho ne sha ase free ye afei nananom ate ase se ene ye hunu se ye ka bomu a ye betumi adi ntim jakare so nkonim ema sesei ntim entimi ni yeso bio na ye bekan ye ho abom now afei won ba bekan ho bodi ne si ye obiri konfo sa hye wonom se monkofa munkunyamra na emom mumu bi ese tumu ede mu si wo ese mo de mu si wo se mode mo ho bebo afode mudi muti bagi a kyerema e de amam na mo akontokwa akodi nkonim nti na afei obi ehwe de chi ya na ohwe de chi de ne yire mu ye mienu de ne yire mu ye miensa de ne fie wo ne japade bi no we hwe na nanom bi sore eno na mpesa wutie yi me kan nan pe a kyere wo kumawu tenebo akodua osore eka kyere obiri se woden ho baba afode Dwaben dikopim sore wosmede ho baba afode Adwumakaase Kesse hene sabre no ye frɛ no okofo asenso wosmede ho baba afode mampon buahia nantuo wosmede ho baba afode afa obiri konfo so obekyere obia de obia beye afa mampon ubedi sananim nemum wo nsotuom na se tuo kan wa adi nkonimdie bebra Asante ampa ojitum afei edwoso Dwaben dikopim wono so waje atum wo so de no bo afode de na besie ye betwitwa ne nam ye betwitwa ne nam se ya Adwumakaase Kesse wo so ye besie wani mo no so de ye atuduro asi wunsem nananom mogya no nyina de besi wunsem na akofo de dware nti wono ye besie ne mo no sa ne nsa pie soro na atuduro ni sininsem nti wono no ene akofo de nyina no omodo om nsa bebom de adware de akokon yate ene no kotwa guye na ansa no wono beko no obia so de na no di sema etwa to wodi gyaye ema obiri konfo so gitum sesa adehyebu afo we mu wom do om kra eto wo ma Asante akokon ewo denkyira no se asam ti wo mu nasabe wo mu ba Asante di nkunu na Asante ka bom ne ye ba menhia wonom no seka nka wo ade hye sa Asante ka seka nka obi di hye na se ye nyina ne se sasam to na bo menhia na tumi kam na nanom pani nsem a abrafo emma seka nka ye ntwa wutiri ye mfa wo ma afode ye firi se wona nanom abo afode ama na sa nkuro no bi ne he mampon ne de ne se so se me di ani mu na me koba se ye osika kokko de a ene na da nkyamwo no so beba me ho na emom me nana bia so ofiri Asanteman pon no so oduru menhia no ka ne mpani nsem a ye mpam no ye maseka nka no kumawu sa twirebo akodua Adwumakaase Kesse na akofo asanso asefo nyina sa na de tie nie Dwabenfo sa adwuso Dwaben sa de tie nie Odike ofiri hefa ofiri Adwumakaase Kesse pacho muntie nie pa amamre ne amane hosem ne ye ka kire mo no enye de obi dwene wo baabi enya amamu asem Odike asem a na anu esi ye no a Ganafo no bi nti Asante mpani nsem wase no munim se de Asante ye ne niema na wonu mpentue no mate se bi no keka se Asante ye nipa mu yiyimu na Odike nsem a wo ka ye no na anu ye hu ne se wakomanhia me be kire wade Odike komanhia ye nhwa de wa
But was I ready? You're ready. It is what Bafo can't encourage us more catcher and was over here. Obekasa ya asem bi keke. Sa wohunu ya kotoko hene wode ne sa bo na pampam. Ye bo pampam so ane ye hye woden. Firi sa wonim enye sa ade a woyeye no eniamo ho ne a woyeye no. Ebia sabi asante ye nananom ye enyiyimu se wo muntimi nkanasem. Na de medical ka kire se sa wo nana de akon no sa wo nana de ne ho bo afode a obekwa anu akobisa ase. Odike baabi a wo firi no eno ntia. Woni ma me ka kire one. Odike Adwumakaase Kesse na wono nananom atra nkonya wo ho no na busuafo wo ka ho wo ye de hye. Nti nyese bia nananom eye yimu se obi ka menhia se wo memetimi aka menhia se menya asem se mentimi anka me nananom pani nsem a menya asem ne bia na wo ye de hye na wonim hwehwe kura ofiri so wai ne hunu mpani fi asem ne ka Odike Adwumakaase Kesse wono no wo nananom ade omo ye nti se kanka won but obeso ti ase ne kobusa kire why enye se bia ni amo husam no wo ye no nananom ye ni yimu da bi wo metimi apro na widiem atwena so ba me ka kire wo se so obi firi Asanteman pon obi firi gaben obi firi kumawu na so obi firi Adwumakaase Kesse a wo mo mpani nsem bi wa abakwasem bi da ho ne bia na onkosua ye onkonko hunu nti bia obetimi ni me obi firi Adwumakaase Kesse wo obetimi na konya asem ye beja na ma ne di ni tire didi bia na wo de na na wutiri ye de wutiri ko onti ase ai ya Asante asem na ye ka emfa Ghana ho we ya Asante asem na me ka kire wo se obi na na ne bo ahia na ntuo wo firi Asanteman pon a ai oduru menhia na semunkon wo so wasemunkon se obi na na eni dikopim nti obi na nano no a oduru menhia na semunkon na wo so de yenkon se obi firi kumawu na oduru na nano atrankonya nanoma menhia na semunkon so wasemunkon yensua ne ente ase obi firi Adwumakaase Kesse na oduru menhia na semunkon so wasemunkon nsate nyina anyepe na yempani nsem wonmo na nano do ho bo afode de ma Asanteman a ibenya asante ibenya kumapem yetwitwa bi ne yetoto peteye obi nana ye de ne yesie ne mu no so obi nana odi ku anim abra wanso tu mu ametuo kasa no nzoko kote se obi de ne nkwato ho ene ye wogo most of friends golden stool da bia ye golden throne sikadwa kofiti ase ntina se tutu nkontokwa ne bidia ene na mampo hene kontokwa ne dia wokọ ebo hene nti wokọ ye no okoye no de odi gya kire ni se ene na denkyambuo ba ba ye media ntina mampo Asanteman po hene te the silver stool no so no pato yensu ane ante no as why na mo amuhunu sa video ya nipa bi kire o madwena ase no no enye Ghana asem ena ewe no ye nkyere ya dwen enye democracy eya Asante amamre ne yamane okọ anu akobisa ase so obi firi Adwumakaase Kesse a woduru amanhia wo ye hwan a so wo ye de hye de a ti ase sa upo adese wo ho ahwefo wo ho enkoa wo ho akandifo wo ho obia bi wo ho eno no nya wo democracy asem nya wo wiase asem efrem wo de hye ba I had the reason so yanto aso nti bacho asem we na me pese me chechem ka mpani sam kakra menim fa ho no me ka kire nto on se ene wa dwene kire wa dwen so a kokobisa ase na busa se nananom a obiri konfom ondo wo di etigi a kire ma wo sa de hye no wo ba nananom amanhia ede na to wo sa asem si a seka kan wo no na seka kan wo no se ye kasa seka kan no wo hoho na sa sabi oya manfreni na abeturu baabi a iduru baabi a ye po bia ma na yira ne de agya na kwan a wonya de hye no wan company nsem a wonya de hye timi du gya na nanom kwai an but nipa ne ye de hye no wo kan mpani nsem semi ye Asanteman poni me na ne bo ahye ne ntuo an sekanka no me na ne Adwumakaase Kesse kofo asenso sekanka no di kopi me na ne me sekanka no
twirebo akodua odi ne tiji akere ma seka nka no nti esa wote ye no ase na hye ne nso asante asem ne ye kan ye Ghana asem pacho hye ne nso pa ma me right yanko yanim na yan fa obi say ohene ba say ohene ba nana ya wo desi the royal protocol me da say brofo no yeah. And the Black Judy say men here speaks about culture, tradition and historic me da say pa sebe ya Ghana infamous made 1880 or say all Asante should name their case Asante's name and take the Christian names out and who be here pass them to side na twene so Nana Bra say I goose up for history beautiful this year PR na Bra me da say Mama will say I like your hair style do Mama Mauli me da say me da say yanko Prince Mama say same as a corner ba Otumfour Adwumakaase Kesse anti say ohunu nanom pani nsam yi a wono se kanka no Asante asem ne kan ye Ghana asem ti ya no mate no ase Adwumadu say we people from Kumawu to the same Kumawu fo no ade se omo ya ade se omo dum nanom manhia se kanka wonom omo nanom de omo ti ya kyerema kwa no akobisa ase Mama will say wow that's a good story that's right MC Waheneba one was please let's vote for the new force you Akosia about a strong foundation who can fight such a tradition and heritage. I Asante ase no. And Nana Adwumadu say Nana twirebo akodua Nana neme yo I am from Kumawu Piao. And ya waka mi we yanko Kumawu na me fa nko Kumawu. Nana ya nana savre what one nana mo nsia do. Ah your friend very much so di search ya wotoso mi no Kumawu man hena wanya ne ba bi ko. Ebosum ye di ye ne me na yie baso. Na yie baso. Na sa yie we ye abrempo yie. Otumfour brempon na wono se de meken ne nananom de moti ja kyerema wo ye Kumawu twirebo akodua se na de ye interest ne se sa yie we Kumawu dia na ekuro etise asumunya na meka mo asem bi na adom ahene bedi ade doma ebedi ade no asomadi sachi ohene ba asomadi sachi na berima otosomi no ene asumunya mahene ena wo mode ma ho gira ho ma na adom ahene so aye se aduanafo wono aduanafo enua so a kire no na enei se asomadi sachi ato nanom wonse do de a ye bisa se dom ahene Adwumabadu a wo ye aduanani a ni nchifiri asumunya wo betimi akwa yie na se ya na ebosom ye di animi yene be sha Saturday memene da 12th of October na kosi 19th ene ye be ye no Kumawu to ye kese kotoko hene be kwa koye abrempon yie Asante hene be ye kese Asante be kire amamre ni amane wo Kumawu enti wa wo bre bia no ye wadwene so be ko Kumawu ye wadwene ndi eduru ho a mumusa se na adom ahene betimi akwa na eye no line up na be kamensa no no kura ne se dom ahene di nim guest of honor bibia no mayi ne dia firim won ka ho if you say eye no eye abrempo yi a kotoko hene be kwa koya abrempo yi Asante be kire to mi ewo dom ahene ne nsam kekanti wontimi mma ho enso kotoko hene na no wotena ase no wo ka wo se wo ye de wo ye kradwafo woni nim nyina nanka wo so manhia sa video pa manfa ma di ashimpa sa video na me wo ha na me hunu ba bia video na koda video na shimpa papa me di ba haso na no ya wona afiri me phone so sa no na kotokoyen no wo ka asem bi wo hu sa asem no ka ye no kampese nchirima ni ntie pa na ko wonu ntie asem akotokoyen ka ni ma tuachene odi amodi bechami ye beto aso da foforo modi bechami manfama mejana ho eti na no kura ne se bari ma suma di sachi yenti ade mna na me twirebo akodua twirebo di tije ahyema nana kan ko hene be ma suma di sachi otoso mi no bi
Asante Otumfour Don't. Asante Himana na mekura bi ya de motoso miensa. Wo hene be ma safo twinebo akudua. Na ne Himana na se wamponsa. Wo traditional cancer. Ne na na ma aduanafo esi amansa se. Kane kwa wo hene be ma sumadu sechi otoso mienu yi kese no aduru so. Bajo, so what ye say announcement on say okan e ka aduanafo nchi nyina wo kan asuminya kwawu so ho ba won say enam de doma hina yenti kai se ne din bam say doma adwuma bedu o ye aduanani kai se ne din bam fi say wo ye aduanan on so ye aduanani but ne nemu a wo yenti on say ne din afrim pacho tie ne bio on say kwawu ya sefru akwamu aduanafo ho o mo ye aduanafo asuminya o mo ye aduanafo pacho tie ne bio Twinebo akudua twinebo odinitije achemanana. Kane ko hene be ma sumadu sechi otoso mienu. Asante Otumfour Don't. Asante Himana na mekura bi ya de motoso miensa. Wo hene be ma safo twinebo akudua. Na ne Himana na se wamponsa. Wo traditional cancer. Ne na na ma aduanafo esi amansa se. Kane ko hene be ma sumadu sechi otoso mienu yi kese no aduru so. Afi abosimi du dadu na mienu ekosi na dadu nu na. Ya wada 17th October. Wo hene be ma safo twinebo akudua. Be sen batakari kese atrane ansana watena se yewia. Aji demrifa enchia. Memenda e bayile se menta. Na kwa uhine ebetena se aje enchia na wache ensan. Kwasi ada 20th October. Kuma wo ensori ahodo beye na asiesom. Owo kuma ufi. Kuma uma ne nananom so manfo se. Umabua ma karen kwa uhine bema asmedu se chotosu mienu ekura akwanko gyeyi emfata no. Bema oduti ji akirema. Asante beka woda. Bema. Pia enti na kakredi animi kuma wo be sheki amamre ni amani be di ahim te montwen enima bi amamre bi ho kora bi a Asanteman be akoye amonhunu bi da ebi pia bontenti munya ready iduru ha ye de ni na bebre mu but o ye bi phone line da se o obetimi afrem sisi a na yato aso